Yeda munya na asese bre no do nyina munya adaje na mohwe enne so so yeda foforo yatena se yede bre mu enne nsemo a yede besomo no fa yenua be ma Kofi Adoma wonwani arehosem ene atore nchema ato no ene yede ho nsem ede ebe sanse fa nananom ho nsem no ntina eno ntina munya ba ma mefozi amatena se ya mede ebre mu ensem no de yenimu no ene se bra eye Kofi Adoma wonwani ne ho kani anase ne debichi ede enchiremu babonten de esi ye bra na vim lady efie pokua ede ebeto ne Facebook page a wo kire se Kofi Adoma ya bonutu se bitu akata no na ebi mu kire se wo boa enye ne kore no ho nsempie na ne bra ne debichiri na intruba betna se echiremu de ekoso ne nyina no ema yehu de ekoso na ne nchemu no kire se na nasuma hene ena efre Kofi se wo mra na eye kwafie afahye no na omekova na wo hwe a utie eye Kofi Adoma wonwani ne yire kasa mu a na wo hwe na Kofi suru enu ntie ma one ne yeden ekasaaye ansa na Kofi eko enti bra Kofi kono nye ono nko ne ko woni Angel TV ena afen so eye Magraheb ezanso obi abedi adanse se bra eye Kofi Adoma wonwani ne Magraheb de omo adane enuafo a nesa enu nti sade eye bra Kofi Adoma wonwani ne yiri si bechire mu no na kamera se de ato ne kunu no oba nyansafo de ato ne kunu no eye ade a sese eye aboro ma hoden eso na no o kire mu se branka eye sebie so sebie nyado na nasuma hene frɛ ne kunu efa ye kwafie hu nsem afahye ne hu nsem a wokoye no oduru sumana odu eye doma hinkro no suma hene ma na abaya bi nomba na abaya no doma hene na doma hene ewo faase o se ne nua ba ewo faase ene ode nomba ne ma na ofrɛ mo nkomo mba bi dai enu ntutuo no koso no omo bufa so ba brekum afri brekum esa akodoma sa afri doma ba sunya no mbefa eye wimhyen de bankran a ne nyinara na doma hene hu sana nasuma hene a ono so se bi wo ya ntamgyinafo de ma na doma hene ene Kofi Adoma wonwani no obi eni ho a wo ye den ofreye ne mom gese eye onua ba sebi na nasuma hene de ne number ma no Kofi Adoma kosi ne so no ono na no wo frɛ se de ne ho si etie omo beduruye eka wo mo boye a dokota fo furusane fa happy hanum ni nyinara na doma hene amfrɛ na nasuma hene so amfrɛ ene wo kire mu kosi se omo de ne call na ni ne kura no ba ko no se ko ka ba ko no ho no na wo se de ne ko Dubai ene so ho ka no enye kaketoa emu bie ni ho no mateku anasa sempoa afri na doma hene ho bae na ebra nsam ne beto abonten no na yenuanom mu a omo wo bu no ede mrantie ne mu bi ede nsam ne bi ba abonten a sebie so sebie nyado emfata se onua ebeka ede akere ne nua esanse yenyina yesom nananom enim sa afahye bia nso ye behye bia tuntufuo ni mu a efa ne nwiem di na enim se de tuntufuo esidi wondwuma efa ene enim se abrafo nso so de akamramu no gise de odi wo hene chipe ena sebie son sebie nya do won kata nanimu na tuntu ne die enim se nka wode entwoma ene fa nanimu anase wode jabidie ene wode fa nanimu na wode akere ne huhu a eye na de ntia meka sensem we ye bobo bai no omo na ebi mu so kire se ne na nasuma hene ene frɛ eye Kofi Adoma ne mu Kofi Adoma nkasa na ye den okoye sanse Kofi Adoma free eye brekum na momie nsua de kakra wa ha
yensam twa adwuma no wo ho se wo hankasa dwumadie bi koso na wo pese wo kɔboa wo hene na mo hene no dwuma wo die no ye kese a ana wo so ka ho bi bɔ ho de hura se wo fa phone telephone frɛ onua kro na na se panyin no a enam se wo hankasa wo pese wo kɔboa ne nti wo fa phone ne frɛ no a enya de se ono ka sikasɛm do no be o se wo firi wo pem na abɛboa nti do ono nso so pɛ no no nso de afiri ni pem ayede e de amaw ena de to so biu no de wo be frɛ ne se wo mmra no ono wo ka sikasɛm enti wo ba wonim de wo ba beje enti enwanum bi a wo ka se na nasuma hene ne frɛ no no ena enwanum bi nso ka se wo ka Kofi Adoma charge 45,000 no say ye media coverage crampo na nke ye de Silicon Media sabi so sabi nya do no komode giant screen ni be si wo streaming all the event live no more use 10 cameras for live event menyin say a day event no come budget 45,000 na ba se Kofi Adoma e de small camera digital camera e ye adwuma ni crew no obejesa abra wo no so free se bibirikum ena ye nuanim bi za chem se magraheb eje 10,000 ena afi nso eye Angel TV nso je 10,000 ene nyina yesal ene nyina no ebi mutimi charge ma ne duru sa so wo ho ena ya mamre ne amane nananom nso ye ntua no so yenim sa hoho ye de nananom na ehura dikan de dikan se hoho ba ofia bebi obeda na do ma hwene ehwe miyema ne bebi da miyema Kofi TV ne nkrofo bebi dai aduane a wo bedi ye o masade na pomudin ne nkwa ofiri fie na wo kɔ ne nyina hye na do ma hwene en na nasuma hwene ensa enunti se koba se bibi sei o ba besom na bibi sei asia na sede obanyansafo kukudrufo a wo fra no ntoma wo nani bremu kire nsem ni fane de a na kire se nsem na yede awreho ene nam se o mum pese na nkombe ye bibi amano asai eye fane hye ne ntino ene o mama bonti amama mekasa eye no kwan no esanse mpanyize se oni mama mre a onsai amane enunti na de enwonwo wo ma ye menua ya nana ya abrefo kan ye no na mesumisi so biu se ye nyina ye nim sese ya setena ye wo mu wo man mu ni wiase nyinara pane ye tofo mo kra ne ye de ne ye twa na so awrehusem we si ye no emfonyina hodo phone ahodo ye de ye videos ahodo no ba kokuru mpo ni wa ebeto abontene edi nti na ye nya mfonyi ba kokura ewa abontene adenti na eye Angel FM for the video ba abontene afei na ye hu videos bi nso so wa akire de yesire busane ze na ye boapayo anasa sen esanse ya som wa hemfie asom nananom asom yedim se de tuntufuo zitu wontuo so wo hwede abrante ne kwan abrante ne fa so tu nanamo mienu miensa so eben bra Kofi no wosi tu ne tu ne fa ye ne dia wo to ye no yeti dede wa akire o wantwanani ene wo sa tu ne na mu anamo ba miensa ansa na wo ben ka no senya ni da ho a wotu wie na obi tie mu a woda wani kɔhwɛ bibi sensi edi enti ene ma ne basa yenua Kofi Adoma wonwani ebra Euro Santa hene dan se kase adom didimo asanteman nyina ewura wone na asanteman ekobrekum ekohwe ekoye nana amankrade ewu awoye brekum man hene ne doti ye ne kodi nkire twato no ekohwe ne nimonyam kyere se obesom wo hene kese ehonum na ehunzanzem pi so de ya
Sebi son sebe nya national security ama na nadoma hene kwan ama na ma ho nsɛm no ene ase kɔ ɛkyena ase ba ho nsɛm aye pii ɛwɔ social media so aba ya asante ne bono nsɛm a ɛda social media so no yenua be ma Kofi Adoma won wani kan nsɛm bi ne nsɛm a ɔkan no se enye sɛ Nana Mankradi ewo kɔ akura mpa no onim mpo sɛ brekum ɛka asante ho nanso no kwasɛm no sɛ asante aye ama na yefe ase ya na asante kana bakosɛm no ɔka sɛ sɛbe so sɛbe nya do wontwa wo hene biti na sɛ yero asante hene tena ase a ne nansisi sa wo hene kro ne ti so a ɛyɛ ade atwamu ɛyɛ kane ne nsɛm ɛna no so yɛ abakosɛm na sɛ sɛ die ɛnam sɛ ko ni ho ne ntino obi ntimi nsɔde nkonkotwa wo biti ɛbra mmara no ne ne nyɛ de enni na no kwasɛm ewo mu ne sɛ asante aye ama no ayɛ fɛ asante nkabo mu no ntama asante ye bibia ya ne fɛ ekurukra na enmunyam so ebemu ne sen hunti no enu nti enu okirem sɛ enam sɛ de asante hu omo hene ye na omo hene so hu asante ye ne ntina enu nti enenam so ma opanyi bia ba omamu na so kɔ aye omanpanyin atena ye a beebi etoso mienu obekɔ no ɛwɔ sante hene atena ye enti do wɔsrɛ sɛ nananom ɔmo bono enka ɔmo mu mesanse no kwasɛm ne sɛ nananom ɔmo bono enye baako bono nkyɛmpem a yehuni ɛyɛ yenuanom mmrante a sɛbe so sɛbe nya do ɛbono nkabo mu da wɔ makoma so a wɔ mo presa nananom ɔmo bono bɛka ɔmo ho abomu nanso so nkabo mu no asɛm a yenua Kofi kan yi ɛho adwuma na yenuanom mmrante yi a ɔmo wɔ bono a ɔmo ate bono nkyɛmpem association ɛho anamɔ no ɔmo so itu yi o esanse bɛyɛ mmabunu ne mmrante ahofafo yi akukuduro fe bɛ ɔmo ahonhoaho a ayɛ ɔmo fɛsɛ nananom ɔmo wɔ bono ɛna afenso ye bono east ɛbɛka ɔmo ho abomu na ɔmo asa ate bono nkyɛmpem bi na emu betimi awie mu de egina nananom ɔmo ti nkonya tuntum so ɛyɛ nananom no sɛ nananom mpɛ nkabo mu a mmabunu ne bɛya nkabo mu ne nyɛ den emma ɛno nti na Kofi twe ɔmo adwene si so sɛ nkabo mu no ɔmo yɛ a ebeyie ne bere ɔde sansam ne bɛto abɔnten no wo hwɛ comment section honom no a sɛ de wo ka no ɔmo enhu ne sɛ enimu bia enhu ne sɛ yɛ futuo na emu enhu ne sɛ wapagya asante ase kuro wo firi so a ɛyɛ bono nenso na entesa ɛno nti ɛna na nasuma hene frɛ no sɛbe ne hu ayɛ den abɔno ana wɔn pɛsɛ obɛkɔne san sɛ ɔhwɛ nsɛm a yɛ chɔchɔ ma no ɛwɔ ɛyɛ ne comment section na ehu yɛ den ewu mu momie kɔhwɛ video na Kofi Adoma ekyire mu a ɛnam so a de baaye ma hetena se a wase me dimi nan asisi ɔhene bi a metwa ne ti ɛso obetumi de adwananum ene but ɛyɛ sɛ ene ne otwa sɛ tire na anke akye na atum dadaada wontimi nkum obi ene emfa ne sɛ yɛ ahensɛm emfa ho ni that is the changer aba enti ɛbɛyɛ num di ho yaw ne sɛ yenuanom abonofo are not one and it is a fact. In fact, Miss Selitra Santefo se ban being one womo ya ade dodo womo tumi ka womo ho bom and that is why na me nuanom ye enkranfo bi di nkomo na me say enkran na ye capital na so mampani bi adu nkran a so ye America mampani so ye ho mampani ye de na atwam hwi ye de ne commercial because manhia project ama ye fe eno ene se other regions, other tribes, if I'm right to use that word, other baby a free no, ubi assume na yekese. So wo hwe se dia santefo hoahoa wo mu ade a. Meni me yonkwa santini bia na yekɔ training college. E wo Volta region. Obetimi atompaboa de abasku mu abeton sa santefo padwadie pa. The Shannon, the what trauma meaning in I am Pabua Cro, Nina top man and Pabua. But Oshiamia, obey General who say, on only the NS Shannon, Papa made the NS Sente. Meanwhile, I am Pabua Cronoa.
That is the power of Asantefo. Womu hoahoa womu ade ho ma ne ye fe. Enti so hoahoa ne de ho ma ne ye fe, anya careful abefi se obu de na nimtia. Learn from them. Also hoahoa de ne ma ne ye fe. Enti this is the time. Sa abonofo pese womu sorry. Na as abonofo hunu say yes, abonofo gina ho a. Yes, they was sorry agina na ye support no. Se doma hene na sorry agina abonofo nta na chi. Se tachima hene na sorry agina ye nta na chi. Together, Bono will also become so great. But, say the Asante for year one, no, I don't see that Ewa Bono for a lie. Because I will tell you, say, Doma Hini Ayadio, say what me as sorry, Asante Hene Mekaini Mami Wuyani Yakoye. When why your case dow better, I salute them. Womwa Bomodia Mahini, no, to me abem. And yes, we'll be at any Asante Hene Yagin, meaning maybe more no those days. When Janapa, that time, woman no more Jana, no more MPP mono, and na issue by no, Omujin and they forgotten that time. Hey, Opama Asante Hene Yadi and yes, saying, a bar rallying behind him, they will rally behind him. Umbeka Asante de share. But when it comes to Bono, what happens? Nana Doma Hene, probably Ebia no NDC, Ebia no Canadian, Ebia no NDC. I don't know. But the way Asantefo rally behind Asante Hene, is it the same way? And Abonofo rally behind Doma Hene and I know. It is because Abonofo oneness na kaya and kakra. This is the time at the Ekosono. As is Suya be free. Bono should also come together as one. Se Bono Mochicha, me cry na me Asante Hene, me wurem. That one day me cry and come wurem. Now if you want to also now person san ye kese more ka ho na ebi mu achicha wa nka wurem. Ube wurem NDC awura CPP MPP awurem. Wo mu nyina awurem o tase se be obeye kese. It is normal. But the hamadwen ye here egu social media ye di atem. Ye atem o. But ya yire ye ho ye di atem. Nanse ya me rekoye ohene. Ena me hu otumi a udi ohen bi atem da. Uhwa wo nkwana so. Uhunu ne se nipa no. But what ye konwa bi so. Akonwa no, it's a whole kingdom on its own. Enti se wo why wadwen se wano na den ntu be keka bi a kire wo bia. Koso na keka bi kire wo bia. But wo ya de bia e bia wo nya so nsunsuanso but wo ha nchirima. It is a problem. And into social media no use it to support. Yes, Abonofo support. Asantefo support, but in a healthy way. Na yensua yenko. Video no ne yakwa hwa no. Yenuanu bi babonte yan mrantie bi babonte be ka se. Na nantru baba babonte be kasa ye no ye Kofi Adoma woni ne ho kani anase ne debi chi be kasa ye no. Woni evidence bi enti na bepem sa abre won fa hwe ma abonte no. Evidence na babonte. E ba ntuntu ne biara wotutu. Ena fa ya wa soma wonim sede tuntufo. Etutu huntu fa. Sede video ne ba kokora ma abontene no. Enokra kasa. E can be bi. Nananom. De wa ya mu. Ye nu bi fufuru bi aka mo ho. Amanyofo ne ya ade a ye dwane a mo ho ne ye dwane de aba. Esanza mo ne asom mu firi tete. Ade a ekoso eye abakosem nchirimu. Sede obesi aka wo de ne sede obi so be ka ne de ye nchirimu. Ana nana muso na mo wo 2 minutes mo na ye pe bibia mo ne ye bedwa ato mo ne asere mo ne ye nsaka. Enti se koba ne se ya na se kamia ye se azze se na se yesuru se bibi hanyanya ye ni ho akwan ni ho tumi se ye besere ne ye de ato woni mu. Kanana no mo ye de ya na nke yeso so ye mo de ya. Enka so so ye ni ntemu.
awerɛhosɛm so ne sɛ sɛ abra na sɛ Kofi Adoma ba yɛ obɛpira yɛ bɛbu fa so bibia mu nyinaa no taku ne sempoa nkɔ no enka anuanom anka ɔmo wɔ bo no a ɔmo yɛ bibi nka ɔmo hu so ɔmo nua ne Kofi Adoma na nka yɛn mbodo nka ɔmo nya bibi mpo ne yɛn hu sɛ ɔmo nua no enti de ɔde asi no it's rather unfortunate sɛ bibi saa yɛ den asie na emom na sɛ kamea yɛ sɛ bibi saa nsi ɛna sɛ yɛyɛ damage control bi da bi yɛn nyinaa yɛyɛ adekorɔ yɛn nyinaa yɛyɛ baako Ghana na yɛn nyinaa yɛpɛ yɛn nua mɛma mu tu ana mo apɛ bo no nkyɛmpem ka bɔ mu yi ɛho asɛm na bra Kofi kan yɛ no ɛnka bɔ mu de yɛyɛ ade yi o ɛnka bɔ mu siesie nipa hwɛ braeɛ praeɛ oyi baako a ebu oka bɔ mu a emu nsamanfo krampo pere dodoɔ na yɛn yate asefoɔ da asɛm we meka me sɛ yɛ bu no nsɛm ne asantesɛm a sɛbi ɛkɔ so yi nipa pii bɛfa ho anyamane nipa pii bɛfa ho ama sɛbi ɛha wato wɔn ɛsan sɛ sɛ wodɔ nananom a wonɔ nananom nsi nkonya wɔ mo te so ɛna sɛbi so sɛbi nya adɔ wodɔ nananom a wonɔ nananom nsi wɔ mo agye hye busua wɔn firi mu ɔmo ma sɛbi so sɛbi nya adɔ ɛnam wɔn papa ahene so me frɛ ɔmo ahene ma wonɔ wɔn nsi wɔn ɛno te sɛ yɛn nuanom bi ka asɛm a enke bɛsrɛ sɛ yɛnya ho abotrɛ na nki yɛnti asɛm ne yie ne yɛnhu no beebi wɔ fire ɛne beebi a wɔkɔ sɛ daa yɛma yɛkokutua so a yɛbɛyɛ adeɛ nnɛ ɛbɛyɛ ho sɛ yɛafa yɛn ho adi ne nso kyena yɛbɛtua ho ka ɛnyɛ nnɛ na ahensɛm ne abakɔsɛm nkyerɛkyerɛmu ɛba ɛwɔ hɔ fire tete sɛ yɛabakɔsɛm ni hɔ no mo a yɛn nso so yɛni hɔ yɛabakɔsɛm nti na nnɛ mma nnɛ yɛda nso ɛno nti ne yɛhwɛ sɛ da yɛda ne da yɛbɛbɔ yɛabakɔsɛm ho ban ne yɛhwɛ ama no duru baabie nti sɛ kwakɔba ne sɛ di a na ɛkamea yɛ sɛ asɛ fam kakra na yɛ sɛ ɛha adwen papa ɛsan sɛ yɛnnim kura yɛnnim sɛ Nana Doma ahene yɛkɔ National House of Chiefs a committee a ɔmohwɛ nipa fa ahodie ne ntitiaso no human rights no committee no Nana Doma ahene ka ho yɛnim sɛ ne specialization no ɛyɛ human rights a wɔhwɛ sɛ bɛtieti obi fa ahodie so enti ibusa sɛ ɛba ne sɛn yɛnim sɛ nananom betimi yɛnim sɛ Nana Doma ahene na Suma ahene betimi ayɛ ama na boroso ɛwɔ mu sɛ sesei ɛyɛ wɔ sikani ɔmampanyi ɔte so sesei John Dramani Mahama ne nua ketewa Alhaji Ibrahim Mahama afa ho kadeɛ nanso so no ɛbɛyɛ sɛ Nana Doma ahene ɛne Nana Suma ahene ɛbɛyɛ ho bibi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔnkɔba sɛdeɛ yɛsi hu no ɛne sɛdeɛ yɛsi tete nsɛm no ɛnkɔnkɔyɛ saa srɛ ne yɛ srɛ deɛ yɛwɔ ayɛ Ghana deɛ yɛwɔ ayɛ ɔman yi ɛnyɛ babrunko na dɔkononko aka aman ne nyinaa yɛ baako Asante Bono Wasa Akuapem Denkyira Akyem Mfante wɔn nyinaa yɛ baako ɛnyɛ brunko ɛna dɔkononko yɛduru ne sɛ yi a ɛmmoa ɛna ɛha adwene so yɛsrɛ mo mommɛhwɛ ne yɛndodɔdodɔ yɛn ho sɛdeɛ yɛasi bɛtoo ne kane no ne yɛhwɛ ne yɛmfa saa nante ɔbaa kokodurufoɔ Kofi Adoma wɔ w'ani ne deputy ne ho kani na ano mehwɛ video no bɛpem nne no afei na mehu sɛ nti a
Kofi Adoma woni won fa ne debichi nni akoro a bebi obekọ biara waka no ho me hu dwumadi a Kofi Adoma woni yire bekọ a enye Kofi Adoma sebi oye cameraman no oye driver no oye sei sa wo twede ampo Nyankopon ache na chede pa eye ne yire oye oba pa obenya nsanfo kukudurufo a wode ne nyansa ne kukuduru ebo ne kunu ho ban ene ne fie nyina ho ban oba ezede ohene nyame enhirawo de yesre ne sa asomdwe beba asomdwe de abawie de yesre ne sa nananom behwe na de yesese won ye no won aye na amase de nipa ne mu se de yesi hunu no ne se de yesi te no enkonkoye ne sa na enkokasa ebasa ebe hadwene pa da ya na meka mesi susu bio ya na mebu no mumie nhwe ne yi esan se de wakasa pi no ya na de wo ma no ya na sa magra hebden chiremu no ebaaye no na ahomete omien ko hwe magra hebden ne kakra ye ba na edu tuntutu na ye den etwa so medin ede maame fozo twede mponyankopon ya doma ibeshia makram. Again, I'm not privy to every conversation happening between Doma and then Bra Kofi. So I can't properly say everything and anything except Bra Kofi na ankasa. But what I know is say how ASNK Doma for ke because Bra Kofi isn't just any person. Oyobia Odonia Bununi. He's the biggest bono content creator and journalist that we have. Simple like that. Say if a person like that about festival, the festival no idea it needs to be broadcasted everywhere. That's part of the reason why it can't say me my corner me actually. Because washa my cover for crew any other festivals. I want people enter Ghana festivals as to at least get understanding of the festivals that happen in Ghana. You know. To a case me corner. I didn't even say no. And the plus side was it no crown say a bono festival. Not a whole lot of content creators crying free bono. And I say omu free bono as big as Bra Kofi and as the so I decided to, okay, let's do it the way I hear festivals we are. The way we've been doing it for other people. So I think Bra Kofi and then the family, Nigeria, and then the Busia for, the Bra Kofi Busia for, we're expecting, say, after the festival na ending, at least, and now more people kwaswa, a beya de bia. Yankuyeni. This isn't a DBAC or demo, and I be a mouth on a catastrophe as saying. It happened, ever him feeling anymore. There were many penny walk crowd here. About 80 people. The penny walk crowd, 80 to 100 people were there. So it wasn't a DB a yakuku madie. This will be out to 2 years so boot to a man, to a boom cosro, and a boom buffum. So if you are talking about this, clearly, as someone who can be from this point on, people should disregard it, but Ghana for you know, your amount for Mujabra Kofi, your amount for Mujabra Kofi, so definitely they will listen and make news out of this. Even though it's clearly, Nippon line, the beginning crowd is straight force. Sabema no or the anocracy, or no Kofi Adoma no, or no abekano crash, let me say, or Kone baby, or no abema no Bradian Cradam Musa Kofiaba. Kofi no Sudo Nisa by a butu no Kuremu. Say, also, yana enemy CIA. 200 to the Kofi Adoma, and go into the anocracy say, oh, or Manaya Kakra. I want some walker in the second Kofi the Crano and Pash. I don't even say any idea because who say a powder be near Gunani. That was never the case. The American in a complete up to this point in your force. No creba kukurenim. And I'm there is actual video. You see the time I didn't happen, you know. Bra Kofi was holding the camera. He was recording. Time I didn't happen, you know. So he didn't even get the time to even end that recording now, you know. Or running towards baby, I'm or the camera and share me. I didn't even know any record at the time. So everything that happened in Nano is there. The footage is there. And I don't have the right to show that footage to anybody. What I say. So you have to just take my word. And then also time manana, Bra Kofi promises to be released video. Nana say, you know, if so be released, yeah, you get to understand. Nyameka who wants me. Time I didn't see, you know. I wanted to take Bra Kofi to the hospital, Minnesota, Bra Kofi driver. And then he say, you know,
It drew on, I think, it's a Sanahene, Domasana, so on one Casabe drive Bracofi. Domasana came and a Bracofi tonight, me deep Bracofi, and a decor hospital. So if you're talking about the fact that it's happening, Bracofi say, oh, no, it didn't happen like that. Again, there are footages there. Bracofi starting from the neck to the face, everywhere was bleeding because of the relationship. Bracofi actually knows Domahene, according to Kakra minimum, no any tetema. The same space, Nifienia, Domahini Fieni. So they know themselves like that. What I say. So if you beat this happy now, what anka, ABA or no two uncle, Bepes Domahene in the bush for Bayaman. The same cases in Odema Domahene, you know. By the end of the day, no. There are expectations of Radia ABA open, but at the end of the day, ABA happen that way. What I say, kind of something similar and happening with his saying. Ubia no jina at the time. Mumisa. Yeah, hokrona mujeba. Not just in the ninkwan, from the neck to the forehead. And you are there talking. You were not even there. Send me a video so for a car. We are saying corner him can say Mrs. Takra no could be and say ne want to say. You shoot to be when a name ne near car. Dubai na bra coffee and then a record. Or sergeant for Domahene. Ne one person who him. At least from what I know. Ne during the time no mukoya. None wants to declare him. Again, from Domankasa, you know, penny for they are penny for there. They can actually talk to the fact to say if say Dubai na break of in a record. If say Domahene and a mom muska no take it more mukoya. Nana actually did the video, explained exactly how because of the severity of the situation, na yes one can say take it no come or modeko. Assembly happening and based on communications by from Sumahene to break of Yankasano. He didn't even know that didn't happen. He had to actually go find it out. And if say I don't know when or your audio is into this woman, if say indeed they or not, you went there. What happened? You had no idea. So you probably on your first-hand knowledge of what happened there. Nay, Sanahene, because Sanahene during the time, no break of the interview, and then Dominic buy a break of the sorry, so could take it that coverage and then come back to the interview. So Sanahene was sitting there. So probably for real information as to what happened then. Besides Sanahene, not Sumahene, because Sumahene was not there. The distance between Brakofi and the gun was like this. It's not even this big, it's like this. I can't say, it's 20 friends and Tiabo friend. You know, say a long gun, and your person now has any penny baby in a baby is into the the tip of the gun was like this. Brakofi was like from this wall. Like this. So, and you know that Brakofi at all, Nippon Shutu was shot. So already the gun was already. I really hope I can show you this video right here, right now.